viejo. Madia vida ba maneso, mi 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 viejo. Cho abusia ya de bi de ba maneso ye hwa enhwe ye bu ye ni emu Yeah, nani ni ma, ni zama ni bewu ya jame, kama me ya simu. Okukunyi fo, anadiam di dita bina, ye na smart kusia, ma sisi sabra, akonsha fo bi katra ni akwadra husia na kamini ni ada, enyina fo sana eja de hi atumia. enyina boa eja be hia to Jemna kuku be wa mesia giri, enyina abusia e mo nyina juo makwa ba de ba Ahenkan 93.3 FM masoni magobo ni pe. titi obi kan titi e obi e de kire Na ni magobo na busie, ni amafuwa ya mia. enen so aye ehun momo no bosome no eda etoso edu Madia vida ba maneso, mi viejo. Madia vida ba ewo afi pinu ene aduonu miensa anase afi empim mienu ene aduonu miensa ene ye memenda na se de ya na de bia yenimu no memenda ndu se ya ene ma mebre na ya na ewom se me no ka sei ene obi awo sikromwa. obi nso awu Asika kwa pasu. saa nso na obi nso aware Aprema fontuma, odi pipa ni se. Obipe, na moti yen kan che ene de yaba otina jina hom. ya femu na yenum se saa na mo so ma fe yen Kwadia, kompaya sia. Eni o mako kokokra. Enta dusi boku nenema. Otimenka. Sambrano, lesosa prona kanwa. Obeso. eti na ye be fa saa akonya we su ne ene mo a mahwere modise nyina ye mamu nyina yakọ Neso na die, mami pokua na dayo. Ni mana ni nana no. Obi atwa no mohia. Yesu twa gadi. Na ni mi area. Ebi ya no aba. Ebani sa. Adasani, ubranyi na chetia. saa so na mo so amama yen ahoho ewo atezefo asase so ene no mo so ye ma mu nyina nkora ni nyina ye mo nyina akwaba ede ba atezefo asase so na ya ka kire mo se nyankopon enhwe o mo so ewo o mu nkwa na nyina mu Ya kusia ya ka. Ko papa be ya wa ya bio. na won so ene nyame aye wadom na won sa tobi so awawe no ye ma mu nyina so awawe so Amama semi wa ya bio. Echi adudwe wa ya bio. Sambre ya efra wo samai. Mami pokue, mini wa ya ni fona kamepe. Mandi ya dida ba maneso. Me jeje. na ene ensema eda apono so no ye ba behwe sa yesi afimu a bosome maako dumienu no sa ya hyase ewo opepon nimu kura mpo no enema ben ana ya na eda adi ma yehu se yewura opepon January bosome nimu uwo fie ene na sa utie yen Ahenkan 93.3 FM a ene eye busumi baako dumienu a ya na yesi afibue mu a ewo mu no eden ana sa busumi bia mu krampo no sa busumi ni edu a ene ma poten be ne daadi ama yehu se ye sa busumi we mu ame super friend ni me na me den ajo bene ma uni ba
na unim se afibia se yesi afinimu na se yehye afeno ase a eye saa bosumi dumi no so yechiche mu saa miensa saa ahoro enan eno na broni beka se ye first quarter, second quarter ana third quarter ana fourth quarter. Enti se yesi afinimu na se oyo da sani bia wuti Ahenkan 3.3 FM ne se wuti mi a ka hu se yesi afinimu a enye se onam afinimu trasa se January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. No wake kan nyina no we ya osi o busun be na ewomu osi o ye January mu busun be na ewomu osi o June mu na o bo brand name sa dabi nu se si afinimu ase de meni kan ye no ye bosom no echichemu ba kuma enan na enan no ebia ewo mu miensa se ye kan de edikan a ye wo pepon ye ogefo ana ye obenim eno ni bosom miensa edikan e wa fibia mu eno na broni beka say in the first quarter of the year. Enti se yesi saa afinimu yesi afibia ase na se ye January na se a ye pepon no eno no eye ekosi ni ogefo so eni obenim no so no eno no eye first quarter. Enti se wo ho na se wo hye wade a yesi afinimu a menye wadwen se utu na mo bia utu no trasa kan hu se ene adechie bia no hunie obeye den obeye esan se yesi afiwe se mu no ya kenkan ya sesi ameno ka se ye second quarter mu eye June eye ehumomo bosome no enum ne yewe se yenya di twa awie na se yenya kwakọ chefo frase pe na se ya hye third quarter na se na se afi no eno a na ye de ekọ no ndi se hye afi na se na wa hu se de emchichemu na ewu mu no emu bia ode be no na wa ntutu unioma yi a obehu an se abefofro asan ye den aba na de bia usia na osi wo so hu se afi no chichemu na ewu mu no ehu hia e de ma odasani bia a wo ewiase. Seri ebidi kan no titi obi kire aha aya Ahenkan 93.3 FM sabre abonu numa pa ho sima no enwotwe ere ebidi kan se ene ye ba behwe yesi afinimu a bosome no a ewo wo mu no ade potin a ede mi hu se sa bosome wi si ana yesi mu no ene empanifu akukudam a eno mu di dwumadie no ewo fie hanum si omodi emu nchichiri mu ebebre yen na yehu na se wonso a wutie no hu se yesi bosome bia mu a sa nema we na ede ema yen na se wonso oye nipa da se ni bia wo mu a edin kra da wo so kra na ne ebere potia ede wo sa bosome mu no so kra wo so ensunsuanso a wo so e wo sa bosome ni mu no enti ene de dwumadie no ede pa enti mo entie yen se de mafie na yen so ya fi mo ne de yaba ede dwumadie ni so aba. Akwasi prenye say kan mo ase ye brasa nenya mi asimu kofi manie media mabe hona mani kofi mabe hona mani wo mi asimu kojo ni moye ya bo mi ni mo huno se ni mo so ntumi wo a etete won to ma kojo na me kai mo se sa dwumadie so etwegu abefo tintan kase no so eye Facebook na YouTube enti se utie yen a obetimi akọ no mu Ahenkan 93.3 FM na won so adjoin yen na wo de wadwim Paul nsusuye ene de onim nyina na won so wo de ebegu ho no mu na dwumadie no akoso kama dwumadie mi a medi ho ochiame ye frame otio echampon
Mesede bnigan kan na mpanifo ekukudam ewo fi ha no say baako edi kan ye hwɛ nimu say de waka no so ebeto aye na ye di dwumadie no empempon so ahyehye so enti min say bre no mame enko pania odi kan aba ho no na me mano akwaba openigase udu ma dwuma akwaba eja opening na honamu ti say awrade de ache ye dia awrade ase ihia ya che pa ihia ya che bibi nti na yentimi enhia enso ene de ye obode adaroma techemanda bobiem na emoja enso edi efrusane edie na yese wadome bi odi ache ye nko akwa ya de kesi mu aya adekesi mu ai yese enipa ade achum bi na yese wedi afe sabe wedi afe nana utu we de yen sebre no ene asemo ya dai pruchi so yese ye si afini mu abusumi na ewo mu makomako edumi no ye ba behwe bosumi bia ade potia ya na ewo mu a ebeda adi se sa bosumi we sei ana ye de ewre mu eka bia anka behwe sei bia anka sa bosumi we ewo mu ya mpo na anka bia anka de be hya se afi nanso no sa dwuma die mi gidi se ye di wa no se pen nanso se be ye be kaka hye fonti no e be ko echi kakra na ye de ha kwa hya se afri opepon bosumi ye January ni mu no na ya hwe ade ma potia ya na etasi ewo opepon bosomi ni mu no ti yen hyase efemfiri opepon bosomi no se enema potin be na eda edi ama obi behu se obi a wo tie yan wo fi ono so onim sa de no obehu se no kre we de ye wura opepon bosomi ni mu yo to me dase metna sabre suna me de ntia kese ekọ achema bompe usuna bompe aguna busuya da ho no no me de ntia kese ekọ mom na se ya wada no na yede hye baako eto ase ma edi na otwe na enyiri sinso de ntia akọ no se ekodi na otwe da na baako nso ho no me yonko brebo a wada ne nua so ma me so to ase ekuse enti se na otwe wi de anante ekọ a ni nyina nso ye na ye kase bosomi ahoro a wo afimu a se ne odi kan ne wo bosomi maako edu mienu correct dumienu se bia wo enafu adodo a ewom ebia no binim enti bra na ekọ school ni etimi bo 30 September epujo November na ekeka kan saa na we de ye ba etwi mu ne de pese me ka otwi mu na yenso yete ase abofro bo no kra wo akuntabudie no otwi mu kra won te ase enti busumi edi kan se no odi kan ne opepon ayi kra enafu amako aduasa baako okay na fi yaba ojifu aye February anasi February enkane sa eno sikita enafua aduonu enwotwe anasi aduonu nkono nti etimi ye aduonu wotwe etimi ye aduonu nkono na fi yaba aye obenim aye March nso kita aye nafua mako aduasa nti ifi March no so a na ye ko aye uforisu eno ye April March ni kita aduasa baako April na eyo forisu kita aduasa nti forisu nso kita na mako eye aduasa nti forisu a na fi ye ba eye kotonima eye May nso kita eye kotonima ni kita na mako aduasa baako na fi ya ba eye bosomi etoso ensia no aye hu momo no nso kita eye nafu mako aduasa na fi yakọ eye eno nso ekita enafua mako aduasa baako July no afi yakọ osana nso kita eye enafua mako aduasa August yes na fi yakọ ebo nso kita da August kita enafua aduasa baako na ebo kita aduasa 31 days eye August eye osana no ekita aduasa baako ebo eye September no kita eye aduasa no na fi ifi egba na ye ko bosumi ya fense ahinimi eye October no October so kita eye aduasa ba enne bosumi etoso dunu bosumi dunu na fi ye ko eye obubuo eno so eye bosumi etoso eye dubaako so kita ena mako aduasa na fi ye ko onka akiri a oye openimano December anu kita enafua mako aduasa baako eye 31 days nti
afimu ni nyina no se ne odi kan ye omu nchemu mako enan nchemu edi kan kan say first quarter ye nchemu etosu mienu second quarter nchemu etosu miensa third quarter ne nchemu etosu enan say yenya the 4 divisions no aye nchemu 9 ni nyina no awa finimu no afimu awa kan kasam no nchemu edi kan no the day edi kan wo mu eye opepon na suehunu ene abodi mu nyansape ama yenya eniema mienu miensa bi a yetimi di gina ho kire se bosom we mu ne yewura no ebi ni ewiem satrae afifidi a yehu no baya eba sabre no ene ne yeye sabre no nti se yefa eye bosom edi kan eye opepon na eye bosom a ewiem ye wese awoba tu beda sori anopa na nasa na numere nkwa na opese wo tena bonten kakra no esan se ewiem aye wese na awaba nti untimi ntena bonten na mmom ni omu ne se saa bosomi we no bosomi a nsuo wewe eye nsuo wewe nsuo wewe de a na de na de ba na kire se ma betimi akwahwe e kasa ahwe a obo ma wonte ahwe ase esan nsuo ne wewe nti no enam omu nsuo na ase no nsuo ne kofom nti ma betimi ahwe kan bebre krampo ntimi enwane nti ma de kenten eguma na no mo de ohwe friend bi say ajukuo anase kenten ya to de bonsuo no musa obi muso kanu ensoa de bonsuo no musa na opeja na wo so se ya bo se nti wonya nam omo onverse adwene nketengeti nkawa na omo de da kenten na se ma na nya bi nso aba bebo ntuhura ma eye memma no nso ye nya bi abusua no nso nya bi adi ndi sa bosomi a fe no se opepon no niam pii na ewom na niamum de eye na etai eda di kese ne se nsuo awewe ana se wiemu ye wese wiemu ye wese de na de na de ba na kire se ehaban na wo ho akire wo ehaban ebewo ama apro se ehaban wo ama na apro de na kire se enuma nso ho be kire wo isan se bebi ono kopɛ omoduane no eso sa ehaban ni nyina tigu nti sa abdu ni dura mpanyin se ewura mu mmoa so kyini kopɛduane isan se suo ni ho no mo na duaba bi afifi ama aboa bi se otwe oyuo ne nasefo na nya bi ayeden awe ti na wo so kwayem kwayebretuom kwatitiri na kopɛ aduane ti sa ne ma we na ammoa bi se fie mmoa bi adi ani hu ma ye no mo ntena fie ne mo mu fie no se ketre awo won so etai epie sabre no isan se awo ba na ewie mai wese no enema miru na ekodi ahim awia na awia bebo na mu akwanwumire no ya no pamu no de ewie mu yenwum ti awia ne bosa na wo so pie bepe ba bi di wo ho bata ma awia ne kakra efo ndi sa bosomi eye opepon ne de kamia ye se mu ye ya kakra esan awo no o peso ko ba bi kura na awo kakra na wo mu nti no sorry ye kura ye de ye hwekra wo se ye kase ni pedua kra bo so honam na aye wese sa pepepe tenne eno deadi se eno no edadi se wo opepon busumi ni mu sa bre no kwa nso ya no bo se wa oye mo ntai enta from anu kakra no na so mo pe ade fire no ho no obo so de onye de na no be enye nti me na bitu me fu se so opeso ware awre ware opebre ha bo se wedie no se ne wedie ne tie no opede a no wafa esan sa bre no ma no bebre ono ma won wedie no ase se be ka flat aye richi abrowa wanya be se mfie aduokunu ko oha de kraye aye wese di sa bre no de mpanyifo se opeso ware de a tai twentwen na hwe oyere ne se na ware opepe enti aye opepon bo so me no eneme wo mu na sa bo so me no so enuaba bi te se efene sen kwadu ebre kwadu bre pa afen so koku ni cafe kakra koku ene coffee kakra enso eba ama akuafo nso nya bi eteton de twatwa omo nso de hwe ebusuan sa pepepe entine se mi hwe mu a sa opepon no ansa na ibe wure mu no na ye free openima no emu ne de be wura ye na se openima no ye company ketwa ase it is open ne ketwa na sha ase ye wo sa December ne mu no openima no abiebie kwan ti
yewura opepon no mu na so opekese no na kese na na asino yo ne that's etie for mutie yen Ahenkan 93.3 FM ye hwe saa bosomi makoma dumienu ya na yesi afibie mu a yewo mu no na yedi nkan ye hwe dia ye di kan de bia fe no January no ye opepon no eye opekese pon no so no na ekire bosomi ne kra ni dini ye ase eye opepon ye sha ase ya ye ko school ya kra no nse ebe rere mu a ye wi a ye si ye ko school pon na ye school kase no enum na ye de kwa ko wi enti ye sha ase ye onima no mu ye nketenkete ni mu a afi ye si ade ye ko school pon enti no ne hon sunsanso ampanifo ye na no na ase de hye ya so de beduru se ye wo opanima keto no wono mo de a ene na wo se enyo pepon ze ye behwe sa ni me ya na eda die wa fibie mu a yehu se yura January ni mu se de papa de emu nchechimu de ma ye ne yehu se ope no ano ye dindindin pa ewiem eye wese ye nipa krambo yehu se na ye honam no aye wirichi ana men kan se aye dindindin wese yo ade ekite okuche bi krambo twa eka wa na epese etwa ohonam no ti we nyina dadi nse yewura opepon ni mu eye January bosomi ni mu no eti dana minja wona to aso ho no mu yo enti se fi opepon na danso ato aso akọ ojefo bosomi etosomi nu enti mu a edikan no enti mu edikan no ma ye first quarter na mu na isi a that's we yo sure that's ojefo bosomi ne abosom bia sabre no ye na nanom akuafo hyase edonfu sense sabre no awia no ayedin nsenchene ba akọ be mo se wo ojefo mu no ene die ene ama kakra asan nipa suban ene ogbo ade ne ntia ase a ode te wono akasa ho ase nti ewiemu bobre no asesa wo enema piu na ye na nanom de a won de twa yen sono no ana won de twa yen furuma no ena yeguso aye di hu nkomoyi nti se edru eye ojefo bosomi no ma awia no ye den ni se yesa na akuafo so anya kwanya a ode be do wonfu esan se ohia awia ebe mawura na wo na batumi ahye se na ebe obetumi adua wono baya won so wo pe se odua no saa afimu no nti yesa nso a ensroma pi eba ewiem nsroma ndi se wo peja woti hwe ewiem na won se nsroma edoso ewiem a na ebo nka ye se ye wo bosomi atosomi eye ojefo bosomi no ye odo bosomi no se valentine the month adofo bosomi no sa pepepe nti se wo se wiem nsroma doso osori anopa bezia bia anopa bes no nsian fa na wia green na se esu hu se ye wo ojefo bosomi etosomi no emu sa bosomi emu no niam bi tu etimi koso bi di se bofre ebre isan se bofre no pempi no ano de awia ena obre ma ye nya bi edi nti du ojefo bosomi na bofre bre fidie no nuaba no se niam fifi na me kan se de fidie no nti bofre bre afenzo ewura so hyase botoboto na awia kana na afi ahyase botoboto ase wahwie nsuhye egu so no na ahyase eno amenka ne sana na mafu nti ewura na hyase se eno emoamoa kakra na se hu se ye wo ojefo bosomi no afenzo eye ewura mu nuane bi se akutuo bre koto ya koto mpeni se ubu koto kwase ya nyankopon he obabi saamwa no hyase se won so ba sanse nsuo no egusu a ewe nti ibu okwa o de nkrante prewo kakra bia bi se ojam na ote ho no mi na ja ezabre no mu se da nit na bia bebre sa debi sanse awia no ka won watena ye ho no ntimi nkwachiri sa pepepe afenso mfanfanto mponchirani ni mproba mpro sambre no abe ebre yinyina so nim se opro so de na duani abe enti se wokọ ewura mu na so tai unim ba bia mbefuo pa wo de sa abudu sabre na jawa pe wo yi kakra utu se tai bia wo de ba wakote eye kwanchen na wape mpuru ni bia ba bebo ntohuru bia ja nso na obusua wo de ba bo ma no so twede enti sa abosomi weri abosomi bia enam doso isan se wo propuro dia
ubenya biare ubenya impro ana ope nkoto nso a ubenya nkoto nso ene asabre no okọ abutu no waba onye wo ma na yeden aba nti enuma bi sa no edoso wie guko duedue no kwa si anamafo no kwa so be pom be hu sa guko duedue na se kura no tu womo sanka samwe embaso nkumbesi wo no omu bi atintint na enuma isi wo no nkomo ye sisi akwa samwe nyina ye hu womo me ka se na me ko ebiase be kra ni erade na me ko akwama wo abompe no na ekodura na dua bi si yemfie na chi saa no man from kache no ohun so ne akokọ srade na tuntum kakra frafra omu tati kube haban ne be haban de omu buo pa bebre na so ne die kache kura omu sen kube ni me o omu bi an no udo mo so na mo se no eno ne ase ko enti saa bre no dura eye niema bi sei na yehu ewo ogifo so nti ade a adisitre wo mu ne se owiana no ye den ogifo wo so no owiana no ye den afi bo nse saa bre no akuafo kofuo mu ntentem isan so obi e kodo na afu a odi bedua aburu na so bedua ne banche na odi bedua ne brode isan se saa bre na owiana no den nti odo a ewo ntem ani tumi ye den ehye won a won peso won hye won de no etimi ehye na afi wonya kwanya adua won no bae na se ewiema wo ewiema ya se na se odo fu na etimi ewo ma wo hye bura yikura wo kwa kodo yi aboto dada enti no anzi wu ni za pra na ja titiri ni kokọ ase no sisabe na se wan hwe na so ekwen na odo fu na so wan pama no ya etimi di kokoto efufufuru mu no sa no sabre na jahye nso so do so esanse ewura ni nyina haban ni nyina hye anase enhye ekura na aboto a chese eja kan kakra bi pe na ekonanim di sabre ne de wa mo ani a na hono ma obehye obi kukufu ama wanya asem oji foboso me no so eno no sho de da se enti se oye okwani yana se utie Ahenkan 3.3 FM eye ojifo ne bosome no emu chechemu na ye de baaye no se eno so no eya na enkoto eta epp pa bofre eso ana ekutuo nso eso na oye kwani na se sa bosome ni mu no so kwakodo odofu a ye besre se wotimi apam anu niye esenza be ni enwura mu haban ni enwura ni nyina ayewese awo nti eja enya kan kakra na de kwachiri nti we efutu zu akra de be faso de ama ye maame ni ye papa no makuafo a amodo sa abosumi no mu no se ya na moye ahweye de amaye Ahenkan 93.3 FM titubi kan titubi kire mi amedi djumedi onchia me ye frame otuo echiampon sabre ya bonu num apam apem pepepe ye 530 abo ebeko akwankwani ase esanze ye hia ya che nti ekwa akwankwani aso so ache nti no ebeko akwankwani ase aba ye ba ye de bosomi na aka nyina ene de ya na esi ewo mu no so empani fuokanya sakanya ya mpa esi abofra bonwa no ma chichie makopa mo ho asem akoba chichidi ebede na memro what media me way my ewo janfu mi sro sikai ebise mi ni hono uni ebema aja Robert Desha asese o no no na samaya mobo Quantum pomu sama mi ana me pa madonko enti ni eto me en wai ajaba ense o papa bo wajano kwa kungu ase efia za tue bunti da bia denvin no eno hundeni wo wonti na abasa wai baby, I'm on my jammy.
Passam more magic. I echo see a more, or maybe a book promoting. Anyone if I am promoting a vegetable, maybe so secret. Panting Pomo Sound, Montoma Dongo, Muno Jomio, a Duquess, Mio Yanua, Abu Yanti, but you grab Bobby Mans, and Untiana, a country for mobile set. Demi waba Jamu pebi amufanya me Doi me demi waba Yanu mapemi unasemu Jamu pebi amufanya me Ahenkan 93.3 FM tituobi kan tituobi tre sabre ye kwa konkoni ase jaba na ene ehonum eye de papa na etiefo said ye modo ahenkan de ya na ye transit kwa ye hu asama ye kan kire mu esan says ene said ye drivers ni said ye dwomvo mai e de omokra na e ba ya ensefonu so ni ehuru tututututu ni said ye bunku ye bunkam so e wase onum na fikura na ye menwanwa anka ye ntwa so say de bigidi say nka de besi onum de anka enya si awi na ana de bia ya na me kan say wi ase yes say ekom edde say de nkura ontimi mfa onsa mienu ni di sebi so bia bonhu say ekom de ni pa be ko de benkum ni fete ni ha no sebi penfo manu manase ni tini ho an ni tini ho no ekom de say de nkura onsa nifa ana de bedi so ye benkum na yusu atren so no na de bedi ontimi mfa ni mienu ni na onti hanum say ham ana yesi sutro mienu so ma ani hane ukote ate ba abo afi wonu be ba so kwa na afi woni ase na moku akeka woni ase ne ye kwa kwankwan nu ase no said ye na mati ono mu no na ko bighe ono ngasa o produce ye ndena na oji ampanyi se security ya wajin ho abo fransem nti ene besi ano no ene so de beti o chiro no mudi no opredodo Ese oprenso ana akwara so mo ne ma me na no so no bento anso empan to da enti na efi akwankoni ase e ba ye no ne enipa wowa ebo na no so eye abranti osimachia no so ono so de mi ko Facebook o ye ko biki ono na de mi ko Facebook ono so na produce mo ye mbibia wa hanum akopepre won so asama eye so mo bo yes anka bia anka obecheche ye enti ato enti na so akopepre won ma ne hede ato enti ko se misra mo mdo na du no onfa entwitwi so na ontimi ento dwumadi ni so emaye jo eno ana ye de ebe fem no kwankwani ase enti yasan so aba sabre no abono no mapa ho sima na duasa nsia ti mesa akona na hora na ewo ojifubu so me so em se uwie no so wanwie so dia na ye se uwie ojifu dia na fe yenkobo so me a etoso me ensa no eso e na yenhwe enema ya na ede dia obehu se ewura sa aboso me no enso emu yo otu me das se ne me di kan no se ewiabo dendenden meet me share food ya na trade ampon ono tene ne mase ono ye ne se ne e be fata nipa nti so ma ewiabo meet me share food ya
na wo se nsuo timi to na yɛhyɛ ase edua yɛn no bai enti yefi ɛyɛ ɔgyefo no so a na yɛkɔ bosome yɛtɔ so miɛnsa ɛwɔ nkyɛmu di kan na mu ɛyɛ first quarter na mu na ɛyɛ ɔbɛnem bosome yɛtɔ so miɛnsa sɛ na mdi kan yɛ no yɛadɔ yɛmfuo no awie enti nsuo hyɛ aseɛ sɛ egugu anaasɛ ɛtɔ ne mu ma na emu nyɛ den bebree saa nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ deɛ a ɛne na nsumɔnten ne mura nsuo ahyɛ aseɛ ɛɛba mu asubɔnten deɛ gan sɛ abura asubɔnten ɔtadeɛ abura deɛ tutu ofie a ɛtae hɔ na ɛntene no deɛ tutu ofie nso a yɛde adeɛ tum no ayɛsa no bo sɛ ewiem ɛyɛ hye ne nsuo wiwi ana no so kɔ fam ne nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ a na emura no nso emu nsuo ahyɛ aseɛ ɛnya nsuo a yɛbɛtumi asa bi a yɛnkɔ ahokyere pii mu de saa brɛ na akuafo hyɛ aseɛ edua wɔn no bae ɛyɛ mfudie hyɛ aseɛ anaasɛ emura hyɛ aseɛ sɛ ɛfefɛ edua buro saa bosom wei ɛyɛ ɔbɛnim no esan sɛ nsuo ahyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ den ɛtɔ enti yɛna no mo de du baabi a no mo hwɛ nsuo yi yɛbɛtɔ kwakyiri nti ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ baako mmienu amehwɛ ni mmiɛnsa bi nkan ne bi ana ahyɛ da ntɔ esan sɛ saa bosom wei no nsuo ntɔ kitikiti sɛ ne yɛdu so tobiri man kasa na emom ɛma wonya nsuo mmienu mmiɛnsa bi a betumi ama onfudie na ade ahyɛ fam na ahyɛ aseɛ sɛ ɛfefɛ saa bosom wei ne suban no afei nso esan sɛ nsuo ahyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ na wia kakra wɔ mu no saa bere na nso ɛyɛ amango egu so brɛ esan sɛ amango egu so brɛ nti no ɛmoa bi te sɛ wansena ɛdɔɔso ɛmoa nketenkete bi sɛ wansena ɛna ya tetene yɛ frɛ moa bi susurapɛ esan sɛ nsuo tɔ no nti no ewura esie mu ama saa moa no nya kwan so apie mmire nso anya kwan so afifi nti bosom yɛ ɔbɛnim ne deɛ emu ɔdɛ esan sɛ saa bere na no ubenya ɛyɛ frɛ ne sɛ amango adi ubenya mmire nso ayɛ den awe saa bere na nso na wonya mmire nso awe no na nkɔtɔ ene mfafantɔ mponkyerɛni ni apuro nso gu so yɛ den ɛba sanse abɛne bere yɛ no yintwa nwie yɛ so a yɛtwa ɔbɛnim no nsuo tɔ deɛ nanso owia gu so yɛ den ɛbɔ emum nsuo no ewiem no ɛnyɛ hyehyɛ sɛsɛ ne yɛwɔ ɛyɛ ɔgyefo bosom no mu no saa bosom yi deɛ akuafo nya akwanya ɛde ɛyɛ wɔn fudie ho adwuma bra wodua aburo ne bra nso a nneɛma nso a wɔadua no oyi hu kakra sɛ na ɛbɛyɛ a ewura ɛmfa esan sɛ nsuo hyɛ aseɛ sɛ ɛtɔ a ewura mu nwura hyɛ aseɛ sɛ ɛfefɛ kakra nti obi wɔn ma wodua na aburo no nyinaa no na ogu so ɛdɔ aseɛ nkete sɛ na ɛbɛyɛ a ewura no ɛmfa buro no ma ɛnhyɛ buro no so saa bosom wei no suman sɛ ɔmo ahye afuo no ɛwɔ saa bosom no ne di akyiri mu nti aka sɛ ɔmo bɛdua ɔmo mfu nneɛma no nti yɛdua buro yɛdua nkateɛ yɛdua bayerɛ saa bosom wei mu no sɛ na ɛbɛyɛ a nsuo no tɔgu so a ɛbɛtumi anya nhini na ɔde apagya saa na bosom wei ne suban no ɛteɛ okay nokre enti Ahenkan 93.3 FM etiefo mu tie yɛn sɛdeɛ opani ɛwɔ efia no sia ɔde bosomi bia mu nkyekiri mu ɛne nsɛnhyɛnni a yɛ na ɛdaadi ɛwɔ saa bosomi pɔtee ni mu ɛde brɛ yɛn no na wɔn so odi bi ɛto okosodwem na wahyɛ ne nso sɛ eduru hɔnom na sɛ saa nsɛnhyɛnni no ɛda edi ana sɛ ohun sɛ nneɛma no ɛwɔ hɔnom na ankwankɔyɛ wɔnwa enei ana asɛ ewiem nsakrae kakra aba ɛyɛ na yɛhunu saa nanso sabo sɛ owie ɛno ana yɛnkɔ bosomi a ɛtɔ so ɛnan no so na yɛhwɛ ɛwɔ w'anim no amoa from denchem yɛwɔ bosomi ɛtɔ so mmienu mu a ayɛ wɔn tae pie de dada nsuo ana no saa na mu yɛduru bosomi ɛtɔ so mmiɛnsa no mu na wɔsan kɔ akyi ɛkɔda nsuo na ahyɛseɛ ɛba no nsumɔnten no mu no nti saa bosomi ɔbɛnim no ne bɔban ne suban a ɔde te ewiase no no so yɛsi afini mu a ɔno nso nsɛnkyerɛne ɛne nsɛnkyerɛne nneɛma ɛda adi wɔ saa bosomi no mu no yɛhu sɛ saa berɛ no yɛwɔ saa ɔno nso bosomi ɔbɛnim no mu no nti ade tiri wɔ mu ne sɛ ɛwansena pii ba wie afei nsuo hyɛ aseɛ ɛtɔ saa pɛpɛ na ɛteɛ nti ɛba bosomi ɛtɔ so ɛyɛ ɛnan no na yɛsɛ yɛfi nkyɛmu a di kan mu aba nkyɛmu ɛtɔ so mmienu no sɛ yɛwura sɛ kɔta no mu sɛ yɛkyɛ mu mmiɛnsa deɛ a na yɛsɛ afei ne yɛbɛhyɛ
de di kan wo miensa no mu na mu yechemu enan de a na afi ne yewo bosomi a etoso mienu no da bosomi edi kan wo mu no aye afi no mu aye second quarter ne bosomi a edi kan ewo mu no ayo forisu e bona se epu ye wo epu a tete ne ga se wo epu a se be ka frache jibi kakra bata o epu fu se be ka frache bani ni amanfo sremu de ka se be ka frache di kan se ne be a wo se e bo apayo ho no ma nsi otu no se enu mu ne fi ba yen so entisa otu no se sa aboso oforisu ne yeso ma me fi ko tafo ma me na fi ko tafo ko asaka ko ya se obi a so ma me epu na se you na me se e asaka ana mani mini so te ko tafo na enkraba ya se so se beji ne ma ko ma me sisi e me ma me so atukwan eni odi emi enti na se meni ka sika na wa se me de to fom ko tafo ko friends ko asaka be se fi na sabra no nso topa na mo manye gidigidi sa anya kese afi nso aya ewia taibo ema nyankonton taaye den eto owiem okay esa se nso esi nso beto na se nyankonton ta edi kan ban se ento kese nti nso no ese beto na afi nso nyankonton aye den ato awiem na afi ewia nso aye den ebo sabra na ngasa sabo so me yefori so boso me no niema bebre na ye den ewom sabra na no gusu dua buru zanse dua buru no obanim no yenwie ye ese akuafo buru no ma ya omudwen se eyo benim boso me nso ne ntonche te bia no dua na buru pe na nso na te na buru no antimi anye papa nti bi mu eheda etwen kakra se nso no beto akwatiri a nti odua bewura boso me ye enanum eyo furisu boso me num sabra kro na so na niema bi te se eye kankabi mfotie enso ahyase a omo so ba ketre awowo ene mfanfanto hunchenani mo bebre a omo ewo takra kakra na so omo ntaba ntutu sa moa no ne fomo moa nketengeti a mo penyu no no mahyase enso den twi onti ndi bra odua banche so se sa brewe banche se banche ne de ondo hia nso pi hia pi se banche dua banche ne dua wo bra nso to pi a panyin se banche ne kura no ense da enfifi ibo nso abon se na atofo na wankofo mu ntama be kona se awu ana se enfoti ahyase yesanse sa aboso me no enfoti ho pa nti sa abre na yedudua eye banche enso eka aburo ho sa abre na so na wahyase enso egu emre also timbre otumbre o se otumbre wo sie so otumbre sa aboso mu yemu de se sa abre na mu se enkankan so ho no mo pa esanse ye hu okosie so no se enkankan wo so bebre na sa esie ni de ebefi mre pa na de ba ko mu se sa abre na so bon se enuaba horo ahyase egu nhwiren te se enuaba be so omunyansu kakra nti no se paya nom ekutuo nom na wonse ahyase egu nhwiren na se aduane ebeba so ama yenso enya bia yeden edi nti bosome ya oforisu bosome no niema kakra enshenia kakra dadi ewu mu nemu enye kese pa na fe nso nyankonton ta eto ewu wiem nti wudu bosome mi na so wonse nyankonton ta eto de a na se wonse ye wo bosome eto so eye enan na eye oforisu bosome no eye epu bosome no sure nana eda sipa ahenkan 93.3 FM sabre no numa bapa ho sima aduanan insia said ye din kan no ebre aso se etiefo mo so ebe wo mo be mu na mo so mo de mo adwenkyere yen kan ne krampo no o ma hyase efrefre etino befa ofrefo odi kan na yeti ono so na adwenkyere e wo sa adwumedi a yedi on titi obi kan Pacho odi ni bia wo frefi ofana ne na pom disay yeda awrade ase yesu hu ye pa da se ne de ahwa ye betwe ba mse da se ne ahwa ye betwe ba ha ai pacho mayenti we yo yeda se nyami enshraw
nti wokoso a wutie na so no obehu dwumadi a yedi no so wutie nti obehu ma bia yede enam why eda sepa nyame insha pa enti no also ubetimi aborem ono 0201 944 485 0201 944 485 and MTN no 0554 820910 now also waba na busumi no also niema bia ya na dead ma also hu pa na e bia yentimi anka e wa ahanum sei no na also odia ato edwa de amayenti ye koya nimu no na ofrefo bia ma ide na mema akonya na wasan so de ato aso ama me se na owo ofori busumi no mpacho mami emfa ofrefo oba CI titi obi kan me pacho dini be bia ofrefi from mama me kasofi abo abo mpacho mayenti we me pacho program na mo ye no na me tepa na mi koso ahenkan de ho na me fie na me show mo se me pa mo cho se ya mo ya mo fa number me mi tie mo pa but me ti me frɛ mo and na me first time I make me afre o ko se number no ko phone ni me de danti no o follow omo friend danti ya na se number wa man akechi o ko se me ka se yampa amamwe ne niema de bebre wo ho aya bon ko so ankyere ne yankwala na aba no omo nti da bia ye da se so chire no e ma omo so o ma dwene e ba so a obi timi sua bibi free no ye da se pa nyame insha mama ene onso adwoncha odia aba yo bye bye nana otu tina ye hwe na ye wo mama de so no se awofo na ya won hye omofra ni nkura no wontie esanse sabre ya ye dwumadi mofra bebre no ma bia asoma no konsuo kodwom enti de eka nyina no won wa ye ya mo no se be ka fat wo nya binti enso won ne hia pa o ma me ne de se be o ma mi bia kan bia kyere won so ankasa ba tubi wasua kakra e mo abofra no de ewie mu sesane ne man kakra kakra no se ye kase bragoro krobo onim enti se bra ye nya kwanya ye kasa fa ho no na wa ma abofra na tenase no nso atie bi no nso nya bi e de ato ne kotodwem se na de bebo ne bra enti sa ofori so obo so na ye gu so ye kan wasem no ena mi di kan mankani menkeni sa se su to amankani pai tete na menkeni se de nua o ni ndua ye dofo na ye shia wo sa pai wo mu a so nya to ba ko a na fe bon se apai asase ye tutu edi na ye de tete utute afi sukoko utunim sukoko brube eze kura bobe kura dabi si akra de yehumbi eye de ya yehumbi no kra ye no kra na asa kala bi ko ta fo mountain so ye dwane fi school mu na yakwa ko bobruba pesi ni nkontomre ni ahwi no ngo kakra gure de nkate kakra fase emre bi atwam ndi saa anema we ni ehu no saa bosom ye oforisu ebosom no okay eti na mi ntwa no said the nine sister na ofre no e kan no say ene ni eda na wonso udi etie ya hanom ye ahenkan 93.3 FM said the na o kasa bi wono ma telephone numbers na bi mu de o mo wode da no ye mfa ntudwa na say ne e da udi tie ya ye homa ye de ye adwuma no ye mienu ye Vodafone ba ko na o MTN ba ko Vodafone no ye 0201 944 485 944 ana MTN no 0554 810 MTN da edikan na utie ye na se unnim ye homa na di dwumadi ye ofia anum si na mepacho eno ana mabobo de amount no na wonso wabo wrem na wode wadwonkyere unim ana se wo hwe ensakra na de obusumi bia mu esi afini mabusumi bia mu a wonso unim no na wonso one yen ache ewo ahenkan 93.3 FM nana mamem to asoma yen se yen kakakra mfa me hwa kyerɛ bre na se me kontwe ye bre na enche na se ebi mamem to aso bi won mu wo oforisu na da se na ye de aka no so atoto aso de matifo de se na mi guso ameka oforisu obosu me na niema no bi guso ma yen hye ye mboso se bia awa odoso se nsuo toto a na awa okotete abom mu nyina ahyase epi sanze nsuo no onpre won bon so
ɔpɛ baabi foforɔ atɛ nti saa abere no de wuje mfonso kakra bi pon hwe a obetia ɔwɔ bi so ama sɛ bɔn hwe kora akwaka ɛyɛ ketere ana nkotere enso ɛdɔɔso san sɛ wɔn so kɔto wɔn kosua no ayɛ yi a wɔn so ahyase enya dodoɔ ɛmoa bi te sɛ ɛyɛ asomfana ɛne nku ɛdɔɔso paa nku ɛyɛ agonafoɔ akrabo ano achembo ano aku they can aku no na wɔn dɔɔso a nku wɔn dɔɔso na sɛ wɔn ahyase epie nti ɛyɛ bosomi a ɛyɛ ofurisu ɛbosomi no emu ɔde esan sɛ mbere no egusowe mbere no na eguso nso enya kwan so edua yɛn menken yɛn sukuku nso ahyase nso ayɛ den ɛba yɛnya bi ɛde bɔ apesie edie nti ofurisu bosomi no ɛsɛ nkyɛne kakra ewu mu a ebitumi aka wasɛm ma wɔn so hu sɛ ahyase a na wɔn hu sɛ yɛ bosomi a ɛtɔ so ɛyɛ ɛnan ɛwɔ nkyɛmu ɛtɔ so mmienu mu no ebi no sure ɛne na Ahenkan 93.3 FM titi obi kyerɛ me a medi dwumadi ho twia me yɛfrɛ me otuo champon na ɛnɛ yɛhwɛ bosome maako dumienu a yɛsi afibia mu a ɛwɔ mu no ɛnɛ yɛhwɛ saa bosome bia kra no yɛsi mu a nsɛnhyɛne bɛn anaasɛ nneɛma bɛn ana ɛda adi wɔ saa bosome no mu no na wɔn nso wɔhu sɛ we saa bosome wi a yɛwura mu yi deɛ nneɛma sei ɛna yɛ na ɛda adi nti no ɛma wo ne ɛnyɛ nwanwa sɛ ebia saa nneɛma no ayɛ den ɛda adi sabre bɔ no Ahenkan 93.3 FM sɛdeɛ yɛtu yɛ ho asi wɔ no sɛ yɛsom yɛ manfo no yɛsom yie no ɛyɛ kwasiɛ da ɛdi yɛ no ma yɛ ɔkyena ne na ɔtwe ɛyɛ papafoɔ nyinaa da yɛka no Father's Day na Ahenkan 93.3 FM yɛtu yɛ ho de asi wɔ no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu ɛyɛ yare nhwehwɛmu de ma papafoɔ nyinaa ti yɛne ɛyɛ Divine Hospital for ana aka abom edi sa dwumadie wi si ede ebre yen atiefo a ye pem asem na ye pa ho ntoma ene na me de adan edi se eye sa abre no du a so woye papa ana woye bema uji hu di se woye papa bia na wonso betimi aba na oba ba hwehwe wapomudin mu esan se ewiase ye num a ye di a ye koba no na yawe nso ene yen eden enam nti eye busumi a ye wo mu ni da etoso edu enwotwe Ahenkan FM yedi edi esi wɔ no mo sɛ yedi baba bɛyɛ hwehwemu yawie mu hwehwemu de ma agya no mu nyinaa enti no yɛkɔ yɛ nimu no mpanifo etena se a ɔmo nso de de ewu mu nyinaa ɛbɛdan mo na ɔmo nso de mu nkyekere mu nyinaa de ama mo na emu no me hyɛ se ne sɛ yɛhyɛ ne nso sɛ ɛyɛ busumi ewu mu de ɛtɔ so du enwɔtwe no yɛbɛyɛ yawie mu hwehwemu de ma agya no mu nyinaa sabre aka sima no enan na nunsia abona na mame enji onu di sema etwa to cramp na ye sorry so otu ansa na mekoma no di sema no papa bi o hanoma oso ye die ho yawo tie fi asante mamponton no de no di Facebook ni tie me fidi so sakra mo se o de ne anu di sem kakraba ni se hu ya mame fa nto dwama na ono se ense ni nkran o se fe 2 pm asante mampon na nanije dwumadi a yedi ne ho oto nchia ekoma eye W1 amuzu na W1 Innocent awon Central Command Kumase